man this year. Tabria support your phone among years. I did in your bube, a better you bube, never cry any day. Nay, the idea. Yeah, it is having previous some Islamic or be somewhat 2 minutes of Babano. Oh, we did see what you actually Eba mi di jawa ne se yesi panyini won tena fie ema aseduamfo sabi wiasmo ewe mpanimfo se sabi se oyemu ya eno nkyere se fa yere che ba se ni ahia no kura nanya ne krama ba ko de ko na beso nyansa po fufu adidamu ewa ni monyam se anwamo aduane anyakopan no ama chechede krama fa ho mbrika no esan ho ka ya twere ni mu nyame nai eno mpo na abu afaso na de ya twere ni mu twiwe tonte ya no sane ya fa no kre fa me na na menya akwa sechere bonku eba panini me mentuma yesi ni din Obama ai sabe mpanifo se fefe na efe se wada mani be kwamrika no boso ne fo ne yese beti atontia mpanin se kuti kruku ni kruku kura sika ntwade twa otia yenya bisa konfo hima yo abusuafo masani mo ahia bio enan se da fofo me ka tira mta mo ntwa me da sene obo ade da woroma yeso da ho ni wo ho abai fo nso ja ye ti abehia ebedi djuma se da ye na nyansa po djuma die na yebusu yi me amedi djuma die ho tia me frɛ me nana esu afram debu ma hotedin e akoraba nti samre me saka me nua no mema me no ha no bedi djuma no yedi nkai me bi saudi udi de sei yo panika se ejira ne kojo entry ewua na ofre me amanse ba me gu mfu kura amanse ba eno ahotedin yo amanse ba da wo na afri hin pacho me kru ma ne be kwai ehre yo na wada wo ma wo mfi be yesen pacho me mfi de ni wo fie abiasan enson pacho na juma ben na se wo nsakro mu trese trosem sin se de ni kwa se didi ende no kure oba de ya we na da wo ma adwuma me ye no wo so magazine me ye electric weather nso na de se de konta kasa me ye kan electric weather so na de pacho mini se wo mompa se nkrofo na de ngubu na soso na wo se budi a wo so yo mo opane se de so ye sa na se wi anso ye won so wudi de sen ayo ya musu media ne kwajo fosu me fa lumba nso so pacho we nye lumba na wanya ho asem yo kwajo na afri hin me free asante achimoda asante achimoda ojo wo fi be yesei no we dunu nwotwe te mu nyina akura no se de broni sikan kan munya nche brase se abrabo ha se mfie aduanan nanso mo patu anyi esa kura sum panin so agina yi aseto nti mo patu anyi de mo be de panin ye ye de be yese de abusuafo se de kan no ye be sha ase na medika ka se ebe ayebu no mpanimfo bu be di twasem bitia ibu be e di frasem bintuma ibu be e di hunuhunu akwala anu na ye je na tire pese ne ye sa akofa na ankoba se okokam bia fe ye se wonu mu afu obi anu mu fu ne mum ya mamre na ye yira no ene ye de brofo kasa ye sa ye ho nsamrane enti gitum se wuni mu se usua se dia no ma be kan se obi ni obi kire ne sua bi obi anu mu fu ye kasa na ye to atu ne bedu be ya hwe na fe abrofo mpo na etwe ye kasa ama ye ama ye sua e ba sa dia na musa ko ye chiwade abusuafo mo da woroma ene ye be sha ase enti mabi e kwaya to manan koyi yo ani opani amase ba no ahia no ayo na amase ahemfo na agbo man masema no de asma me se me pamra bedan asanteman inde Ghana man enti omosi me ba mi sa se katwanite bakatati opani na hunu de na hunu aya no kure sanse mpani se na aya yenso dai itiri wo hwa yensi kutubi che de no kure ewiase mpani ko se nkanka wo ko tira wi no wanya e no wo che ampa se ahomatia eneti akukubini ewiase mpani ko se ahomatia na to a ne kwa bam ampa sa eka afafefa nka chichidi o ne fa abofo kane me ma me ya ye bo a wo flipe kwa ekure won ne kan o se abo a chichidi woni ntuma enso si atofo ampa sanso na branch amachidi so ne ma meti ase se ohoho ania kase nanso wo hunu hwe minua ohoho nso afruti o no kre sanso na samampuma yiwa hwe ahon hyen so bi ma aweho nko a bo akonhomabo eti se samampum bia de wo frosuro sa na de wudira se nsuturo enti se de wo yi akonhoma no wo su na de wo je so se nsane wo nusu su dia ene na ibo se wi asma akonhoma wo mpani na ebo ampa me ma mpokua so na kan wo se afani afankan na no so nkire se ba before me fanko minua etutati ato na nya wa da woroma sa be no wontin na mum ne ta kase se etia
tianka enkase kokwo na bonti sumi mefanko ti se kuro no and the tifini na afofo ya akakwa na ho tisimu a ende edoba ti se mame nka weni emfa nya se de me tisifo wa msramo mfa mfiri me Ghana ya manyo 7 nyina ti du se Ghana ko boro a ye nyina jaye manyo 7 no e de akoma ko di boro ati ni se etia ni tianka enkata ho mefanko di enti wunti ne mo na mpese ebe no gu ni se de ede ada je twaso e yo ani awia simpanifo se tufa hia samankwan henampan ampa saa so no na me na nanso ma meti aje se ani bo a ekotirim minua simpanifo se gum ne ka akum nyina ne kwaku anum no kre saa so na abodu se wo obeto ani tonwen na ma se baba bodu se wo hoi e de na be ya mi nyine ho da wuro keke ne be boye ampa oso otwen mesmo atwen enso wo se ma me hwe otwen to minua se twen sire mienu se je dua mu ne tokura kura ka yeni anu bi ampa nti wi ase fredi ho ana ne a wonta minua simpanifo se wo ye oto abura wo tan yam se no kre ma so se be ne so e di ka ba ya nka mepe ne mo mpen ko se wonu na sa ko fa yin tinti eta ato no mani age ho enti kan yi na nyede sebe mpen fo sebe akroto sebe nyado mpen fo se so ye oto abura wo tan yam ene kra wo jam frama wo yam se de ba ya sem be de no aha yam to aso me na ya don kan kan wo se mam pama so sinye e ye ntontom ho ahintira minua mpen fo se dia kitide kuma eja enya hayo yo wakran sa mati ene na de abranti amachi dede e ma meti ase ne se se hoho a wontie futu na reta krabo a woni tiri mpenifo se oba wo yese kufo bebrebe no gwawe ne body no kre duadwa manfo ne buto kwam minua se du fochie se da hwem di fia puma ya de betua da da ncham da etinye bia ne ho saa so na sa titide prin mo jadodo a ye di nso frama no minua da urma sabe we di ka to fom na enso nyemu mienu ntima som ko nim minua na di bon kosu se na ma me kai yese mpenifo se ba bia kosu agu na toto abo nko ho ampa saa so na abro openchi we na apate bubo no minua se wo kire wa bere wa dura wa na ba kwatia ma no tise kwa wa na se wo no kre se bo fred den so na nsin koso yi kusu na ma bo fred obo tikwa ampa oposa nunuma na atene mpampan minua me ba fapta be no bi wo se oposa nunuma no kre ana otene mpampan ya na yeta ka se opusu nunuma hwema se oposa nunuma na atene pampan mi som yankura nim ani ewia simpanifo se ensako na ensaba ampa wabua ni yi saa so na asebu amanfu na kama mete se wo be hu mpo atwa na komani na akire no no kura ewia simpanifo se sensuo wi a ekona nwem ampa saa so na wo de amoku aye nkatenkwan a onyirai okoni diem abu amoku na kan yo wo se wa fa dokunsi on kwanchen na obebi samia de kawia ma se ba se hwan ne bus wo me beda ma kire wo no kre saa so na femfem ne honhom group ano ana America san na se tempo ano de na anwemu ana etinumia mo so waka na sa de amate na mom me ma hu se ewiase wo hoyi ohina woni ntam no na won ko da bra o tufuo di na de kese na ma me kai sa bei mpanifo ba mu butira mi se wiase mpanifo se nye odi hye bia na fateti yase no kre krodos nso ayen trafa ko nya ninguase me nua na se kunturu hwe ni ntira na ekuro ayampa mpanifo na kan wo se wotete aduane bone ma yafun di a obodondo ma asa na jo eden kan no mu ayampa o se kumbe yoda enu butum atika ne tika se ampa se ti nyoda kwa na atafre wiase mpanifo se so sere don ko hwere ma wonte ne dwon akuwo mani suma minsunti na atwemienu nam wiase mpanifo se ope obatu otwen na ne hufuru ban ya kronti menye kwaye mo so da me nua na se no kafra ya si dia kro entimi nye kwaye dia ba ko ntimi nye kwaye enti beno ma ofa yanko enu NS what work dia wiase mpanifo se so otu petetu ya wakora bo no wase no kra so tre bounce ya jene ntem sanse wudi uma sabeka me nua wiase mpanifo se okotoku se ne abonchi a unum dia dam sa wa na adea sanso na mpanifo se eka ko senku a anka nyina anka wusirim me nua mpanifo se odi abotire ko me ba eye bewunti na benimu ha enti meyi afiri bufufuro sha anan samum ani yo se sana tedia ene na batakali na adoso ana me ehunu kremu papa anya gide waye no to aso yo se batakali adoso am ehunu kremu papa dia ene na
wodidi no amia na akọ dodo mo atwe yo fufu a ho kwanya de no ye kontomo na mene watu pete tu obunu mpele no ko nim ewiasma ewe mpanimfo se wafi hu nua ebia ne mpampu yo akoda bonwa na omo achiche de no kure ne wiase mpanimfo se se de kro nto se be nyado enwa se hu no ho so hwa ne efre ne tope ampa emo nyina pre ade so a afum nkonko pe bia ana adan de bona chi oh wa kai masem bia ma na ata aka che me wo se afum mu so owu ana mfra baye na asa yo se afum yi mfra na asa de a ene ma menka ma wonte se akokọ sachia enya promafe kro bia sante kotoko ne kai wo se ewiasma ewe se bia bo akokọ opetin futuro no hetre so mrofi mo te friend mi ansa bedwam akokọ ntwiwa oh na sa mansa adwuma enya me de dokono ene nye dokon kanche no nko awoni wabusu aduna bu wi o se sa na aka de ene de we so pese ma ohun se ewiase wo hoyi twema mentwe ene makurubo eba twema mentwe sama kora na waye enti sabe no ma anya ntu woni so waka ne saa dia ene mpanimfo se ye nom nsa emokura sanse no ane kira oba de benom ene humani suma menti na atwe mienu nam eno so ye petetu ya to kofufo ewie abua kwaku onkosre ne se kan kura woji wa betim no ya ko ka kire se be me na mama sikira mi koto kuro mi fan ko dum aguro ene se nya nya oni ono wo be ne ye mi enten abua kwaku asema no mama ka se asema me wo fa abofo je kan wo se se abua kwaku abufu a na nim se wafu ho atona na ande no kure pa na sabi mpanimfo se ye san jama ho nkopa kotokro na memma me fiti koti anye je bode betim me se ma ne mre ma putukura kodi wa bra putukura minti me nwene nam me ba be no fa ne yie wunti fa ne mame me fiti koti a dabi me ntena ho ane ba ko emma abua putukura majibo wote ase se me fa no ho se me fa no fa be ni yie pese wo fa ne ye odia oye dia yanko ye ni ene mpanimfo se bia manhye ba me ntena ho ma dia du furani be si kronkontia e ma didi body si ma bo kutikura me bi no sa de wa bra bo kutikura no nananom ye beto wo mama nwene nam sabo putukura ye nwene nam dia ene na sese ye ko ye ko gen krato na ye san ba enti mo twen ye this year tablo nya sapopo jafo na munu yehie adeti ne ebube eberebe ne ebube ne be kra ne de na ye ye nti sabi mpredwe so mesra meka o obisa woto na wo mena do baba no o wudi kisi ba wutu atwere so eba mi dija wa ne se yesi panyini wontena fie ema aseduamfo sabi wiasma ewe mpanimfo se sabi so yemu ya eno nkyere se fa yere che ba sa ni ahia no kura me nya ne krama ba ko de be ko na beso nyansa po fu adidamu ewani monyam se anwa mo aduane anyakopon no ama chechede krama fa ho mbrika no esan ho ka ya twere ni mu nyame nai eno mpo na abu afaso na de ya twere ni mu twiwe tonte ya no sane ya fa no kre fa me na na menya akwa sechire bonkum eba panini me mentuma yasi ni di Obama ai sabe mpanimfo se fefe na efe se wodamani be kwamlika no oboso ne nefo ne yese beti atontia mpanin se kuti kruku ni kruku kura sika ntwa de twa otia yenya bisa konfo hima yo abusian fo me ka se kwa kodin krato ne aba akrawa jibi ma ba bebu na sese me de modem a enu anu boy ne kirewo efe di kai kodwantwi amanse ba onya aduanan obon homodin ena ninua otoso ena kodefo sunsunya aduasa mienu ene fa obon homodin se wogina wona so bu baburudu a enu anu abon homodin afei se aka se trenti ya enya echeso a mada fu bla kan wase Yesu ona ma Peter ashe wonkom ndi omo head ye yemre ye sa ko su ga de chi ko so a ene me to aso dia ne mpanimfo se esu edu ya ya mpelefe Yesu nkwa Yesu ade minia mpanimfo se sama Yesu gugu ba na egwu onya bedu ye ho die fenefe so ba betum de kabeso nufu yesa beti ato minia ba Christian ya onam kwan mu ba ona kan
wasi bia sim sabi oba be ma oba ni be di free bia de nyana ne mo do beto atua ka no ne asem di jawo ani mura ne nam oh minia empanifo se sabi e kro to sabi nya do se obi pedanka mu aga okọ de asem no no mo no se wo fa asobo adamfo akotokro nka soro sabi e kro to empanifo se ogi soro edi fo ma okwen bo kede soro de fo asobo na eto oh abo okwen benya bo dia wi a odam framasi kwanchen dunsin ebie nya wa bewo wani no yitu ase yitwa so because bia ye so mo home ye so mo tuase ta wo pe wa ase amotumaka na ama ne gra ko nsu oh nua ma me ya ye bo a wo firi dokwa ebire won ne kan wo se bia so ye fere ya se ye nwene ba se ekura ni fie a okra ni fie na se fere ya se a ye nwene ba ebe we mi nso mo fufuro sha nan se okra ni fie a ana ejina mo agi fie wanti ne beno wie peye na me se om fufuro nshim me se yenwi nipa ahehe fo na wi nipa fere wo mo se mo ma me ye se nya bai fo ni awi nipa enti mi ni se ko wi dia won kwa na wi me nka ho ka ba obetua eni me de abo wo ne kan abo mo kan kan wo se di pe de enso ye ne nam ayo tem bi sa de ayo okra ni fie a na ejina mo agi o ekura agi fie bo so oh na so ko abo ejina mo na o kan na asem so ko na kuro mu a na afre na jakra sa e ko ejina mo kuro mu ne fre ebe we mo fufuro no minti le se so ko abo o kra kuro mu a na afre na jakra sa so akoto no na banyam nti wo de ni die man ane ebe ne ntrase no masum yonku enu yo chesa kose obi sisi uzo mta akase se usuru omuta frase bintu mo fa nche mprofota akase usuru kremoni na afa no malam bi etisa sa bibi sa no okay yonku enu e pa ebe hunti ne chichire boa oh mini an ye chichire wan chichire bi ye sania na atom na bibi to ne na yende Mito tia ya de ko timi ho ko hukuro yi mpa kwa pram farise obetumi hunu a me farise me dia sa wa beshi oh ama taso ye fe no kokuram eye yade kokuram anti fanta ma me kokuram farise obetumi hunu a me farise me dia sa wa beshi oh na me ni akokura ba etiri utiri hu berebre nyira wo hene na epa bu abu mutiri wo ye bibia ntira ebe yo di du nyansa ho me nyin tumbu fufuro ene bia so mpani fo se aso nyira mo kwan enso nyini na na ti asem sa ko ni ho na niabo ne ho na ri akokwa na niabo oh na jima kokko ko ye na de ne ko to kra yo na menyu akokwa na me de ko to me kra de ene ni na tie mpani fo se me bayi gare kra yem to kra enti beno bunu bi na minti me se jima kokko e ko ye na de ne ko to kra ye to kra yem to kra o ni gare kra ka yo se kasa ko mo na me de ne de kan sa ye no so ni be su ya enti sabe mama o fa kani ko ni yo isa wonso di ase ho de ene na so mje pani fo se kwanchen bo de awa ye ana ama na anyi yi ye petetu be ma ko ni pani fo se ni sabia o so nya wura mo anko be ko ne so ni nan ko ni bio abo amansana amasan ko biri so an kwafunu ho a ye bi si sans na bon once na kro ya wa ko fa abade a wo se woni be kura no okosa ne nsem oh bia mati kwakwe wo te no nte mane ba sans na abo aserewa be penti na o je ne bagura no yi na ni ato nten oh wo banyansa ko so to aserewa ne nan hye yo na wo tena du fo chia su di bo fra o to fo wa fo kafra ebe no ye mu ni se de ya je ntre ye bu ni se de tie ye se so hu wa no ma atoto a ni nan sa na beneti unti ne mu se na beneti mama wo fa yonko ni se wo tena du fo chia su di bo fra o to fo wa no fo sa be we be dada ye bu enti bu fufu shi mu yo se ba ye bodi a ene na mama na kwanya so bu ba ko nshi mu nti ene na ko sa aserewa sa ntren kwan a edi pia bo de jo
ija so se da hopa ene mo fra tu bibi nyere ka wia ija me bia tanye bi ni jatana nyanya ka bo ho mo de ko ni se be nya do atete go se so to a ye go green tre jatana e mo kwa so te sa atete go ni so go jatana busu ti ni be ko mi nia na wo busu o so na bo ho mo de yen ku yenim se tin kese ni kan kese su shi a wo nyina tiri ho yo mo kese anu ye nyansa be na mi nia na wo si kede nan e na be over to kede bu mi se de kuti abenko na ubu ko so chese wa mana nsa so buko mbanku ni papa ba ko ga kai o se se ne ile ya yebo a so kwa tumasi wa kuma na pa guru ne se ni nyema fi an mo wure bi fi ana kure ni bia simple ko se o pe che ka kire wo afi ben dia kan wo fani wim o be ja ba be na be jama no se wo bro no ne so pe ni fo se abo wo na no wo bro so pe tu bon se guru so yan kwai se ko fon se no ho anyu na ni frakantie ana kure Ewiase so bi boa ma do ofofo an so boa ma ne do no kwaye. Yo, sanso na ewiase obi do ko hwe po a ye mfa no ko hwewu. De minim se se America fa ko de ya kan ya beji no buku haran fo ndo to no by heart. Pimpa. Yo. Yanku ani mu am. Yo pamini. O nwam kese bi kwata. O so yo obi akose ta no konfo. So onya telu no ho wa ye no no odira ba kra no ko kra ma to ji. Bere dia ka ko na police ko ko ase mranche nso abia ne asokwa ensi na enyo moye na wo se ko so front mo betin wo kede Mama me sa so apantan sa na yare kaka eno de kan se sabodua na yare kaka abodua sa na yare kaka se bi so fi utri be so wo bi se ko anu tu pa kwa chiri o ma ko bi asa to ko se so ko ire na wọ́n sì máa ní bẹ́ẹ̀ ní wíwí àwẹ̀ wọn ṣé ọ̀nà tẹ̀sí yàwé kọ́ fáwọn ìgbé àbá. Ìtẹ̀sùkò kò bí wo bí ẹnu mìíràn sọ èdè àti kòkòrò. Mi lè ṣe ìfọ̀ bí ṣe yá ni wọ́n ṣe. Àdìsí ọ̀pọ̀ ọ̀pọ̀ fún ọ̀pọ̀ nǹkan. Ntoma sẹ́ńkà ẹ̀kùtùkù ni yẹ bọ̀ nànkà dé mi yẹ yá. Ẹ̀nkà mi ní sẹ́ mi yẹ yá náà kyerẹ́ sẹ́ mi hwẹ́ mi abọ̀ no bọ̀bọ̀ ní na sẹ́bi dọ́ọ̀ni ní kọ́sí yẹn nsa yẹ ní n'ekyi ni wọ́n so ama nansa so. Wasaka so apempa wakasa ne kase mi ni mu ni kyerɛ sɛ ma hwɛ ampata ntɔkwa no a ne mu gya firi no anamia nti madaworo ma yɛ de bɛpem ha yɛ pɛ bibia no mu aba mo nsa ntwɛ yɛ yɛ bɛhyia bio. De hye sabro nya sapobo jafo na mu ne ye hye adeti ne ebube eberebe ne ebube ne be kra ne de na ye de ye ye ti sabi mpredwe so mesra me ka o obisa woto na wo me na do baba no o wudi kisi wa wutu atwere so eba me dija wa ne se yesi panyini won tena fie ema aseduamfo sabi wiasmo ewe mpanimfo se sabi se oyemu ya eno nkire se fa yere che ba se ni ahia no kura nanya ne krama ba ko de be ko na beso nyansa po fufu adida mu ewani mo nyamse anwa mo aduane anyakopon no ama chechede krama fa ho mbrika no esa ho ka ya twere ni mu nyame nai eno mpo na abu afa so na de ya twere ni mu twiwe tontonte ya no sane ya fa no kre fa me na na menya akwa sechire bonku eba panini me mentuma yesi ni din Obama ai sabe mpanimfoɔ sɛ fɛfɛ na ɛfɛ sɛ wɔda mani bɛkɔ Amerika no ɔbɛsɔ ne nofo no yɛ sɛ bɛte atontia mpanin sɛ kuti kruku ni kruku kura sika ntwa de twa otia yenya bisa konfo hima yo abusianfo yɛsɛ de dae kɔso ya ne pitiri sirim di ka kan ye no wo so dae na ahwɛ ne sentontom de tu hunhuna na hwan bia bomodi aso do na be bompa wo bomu aso de kadwa dae no ye fa bia wo mfa ho bia ti yɛsɛ de dae kɔso ya ne pitiri abusianfo mo ahwɛ sɛ de kɔso ye wodi ne ye de obi ahunu anya efu ye de no aka sɛ wo fa osia so no obi ahunu sa ankoyi sɛ di ka de hye so no kodwantwi yedi nka ma mo nya nte sɛ wonya aduanan ɛna ayamanse ba ɛna yenu akɔde fosunsun nya aduasa minu ne fa na ha sɛ ne wɔkonkoden kakra na mbansa dantem no bɛyɛ enwɔtwepe ana enso ne fa enti nanka mi se ne mpenu so de mpanimfo se sebe obakwase de enti aso mpre no enti nka odina to fom dedicate so nyina nka so bɛkonkoden ɔkona chi aba aso sɛ ɔkɔyɛ a wamfa hwe ama yɛde fa to minu hyehyɛ so no amanse ba unyane na so
onya aduasa ensia ena ye ne kojo fosu sakonya wo han kan nka kojo fosu fo bi dia we ho betu abayi onya dunum se na hase na wie ye de enkoyi enti kan melu nyina bomu a enne abodin no mede ma ye nua kojo antwi amanse ba onya aduoson ensia ena kojo antwi nsunya odesen kojo fosu nsunya aduanan enson enam de efa eka no ho tiese me so de betuma ya bo anu no nti won fa no no fa hwense bi nti ne me se me de ahodi ni nyina ama amanse ba se ne de sa bredi odin kunim jamanse ba wo kan se sa kun ko de no ko ni ni amusia fo ye mere mo se me mere mi e sa akwa so kunshi me da se ne me ne mo a ni ba bi akọ tie bi ne fa bo bra akora ba jebi e na wo tie me mene nyansa ko dwumadie ene ene mo bre mun hia ye bio mama me chama bubuano ya ni chimi wonto me bi ya ja me bi wari mama sabe pabwati wakila bebo mama bia bia ko bia wadi aye munto ekam ana mlanti amaba mu pe ko bi nkwane ya mo fansa wankwan oyita ku awa nyense sa wo si mani atio akondo be kumo